Adeɛ Wontumi yɛ no ɛtan. Why ye catch them say yes say na regional chairman behavior. Nanu ya ena nipa bɔnefoɔ bi ɔkɔto hyɛ yɛnua ɔkɔto mensan prefa so. Asan beto ho no bepem de. Duro na adwene yom tanta ebuso mo sa. Esidai ena obi anka. Ono ankasa manoko ekwa kodo mu dwuma nanso ensem bisa kwagosi akire. Bigidi se wo hwɛ video ya. Betimanya sema obusan mu enti ate kakra. And they yet me at now, obi anya sika kakra nti wo the party nanim wo ye fom wo Asante region. Party no yi region na po efrimo. Regional say mensa and the moon no amako suku alaya for na mo sie yi friend say was Joe Seus. Munyina amako suku. Na timuti wona mo regional chairman ne sa papa we etimu anya mo fere. Ene sikanti mema nyina dane mema nyina dane ma ekuro we mu. Adeɛ Wontumi yɛ no ɛtan. Why ye catch them say yes say na regional chairman behavior. Akufo-Addo said da opeso ogu FFanto opeso ogu chairman mankwa opeso ogu region animu asenti ene chinchira Wontumi na mede be hye mokon musukura maintain na me na mogu odu ye timi nya regional chairman. Ye ka so be a chairman ya, that means that person no will do the top echelons of a society. A wotimi ye role model. Sabi mpraduasa enye sika keke ne wo Wontumi ho a obi a be pese ne banye se Wontumi na de Wontumi ebe Wontumi ayeda ya obi a pese na se sabi nye sika ana ene Ghana yi ya ye ne sa se ye de si awowa press ye obi anya sika otimi de tumi a wonyina pese o ye se Wontumi pese bi hu ade property ntia na wo pese o ye se Wontumi ana se nipa bie na no no okasa regional chairman de nka obie wa no na wo kasa ye hunu se sabi o wadwene asem bi a e pia firi wonu mo ho. When say what tina radio so tina TV so as I said you had bibia senato wakasa basa and I know John Mahama running mate here wakofa no oba ye maami was so this wo said we see huro no hwe maami nanim osebe eno na binom se nana regional chairman talks eno na binom se eyenye nsentwofo yi ene nananom ya so so me so nkwase asem se so da amumi anka no kura bi mi nsuro party no obi anya MPP ni nchen me obi anso ntimi nya MPP ni nchen me ana party ye papa no mobre ye ofa no mobre ye nana no mobre ye ene ye timi atena wa ama obi anya sika kakra nti abusiansem nya no ablante no e de nsem we etudwa emle bi atwam ti se wuti nsem ni na wuti ni videos bi a waye bi atwam a ubusa ho se edi ntine ba sa nsem e ba ye nyantete bi se efiri as ningi na mo no de bis esi awie me ho adwin kyerɛ kɔmɛsɛ na so e ma wura me so betama pronso me das kwasikos